se memra meye adum country ehen na ohwe enimonyam a Nyankopon enam yewura yenyina ya de me bomu mu ase otumfo efiru aba mia me wura adum hine baafo na dawroma ana mete de metie mse obusa me question bi se mabaye adum ekunti hini de na mo expect wo adum ha de meka kakra ne se nyansa ne nimde efira awrade de mesene se twedi ampo Nyankopon mame ohene Solomon nyansa na odibu ne man no oma me saa nyansa ne bi na memfa emu akonwen na enhye oman Ghana ni munyam ene asanteman nyina ene munyam de wubusa se de mo expect no mehwe de Nyankopon ene nananom ebeka kire me na me mo ma Ghana ni munguase asanteman ene munguase titiu babia meti adum krom ha ene munguase bi ene ho meni mi wura baafo de obeka ana meti ye hwe de nyame be madawroma amsom de kaka bibi ebi a o wadwen yo se yenyire ndim se nwoma sua de eye pa anti mo expect different thing bi wo me ho ma ho de ni nyansa ntime nyehwe me expect bi afitwe ampo Nyankopon na de mo expect no ebi kura na aburo de mu hunu no so ye hwe de nyame be sebi mpreduasa yese nsa enya adwuma ensese edidie na before ayewura modi akonwa no be ma me no omunim adwuma a meye dada amansan nyina enim minya metena na nanom akonwa so no na me production die ne King David movie production enti Ghana for so expect say tembi ye adwuma na ayeye no omun sabeka ye beye ne mo behwe se ye beye na mamre kwan so ne nchirima enim amamre kwan na o mahu so odi ye wura sini adwuma mu de a kakra meka ne se emre sesa wo hwetama na e release ye movie na before then bi ko be release no producers bi ko team ko release because outside abrochima mu ansare bi ko be release that time na adwuma no mo de pa by now light ya dundum ene social media abai enu su eka ho bi pa enti ema obi wo ha okura ne phone kura ye movie na ohwe no so enti na ye ne dense bi kura beko kuru se okoto CD na bibi but ye producers no special mi PC pa de bebia na menya misika free pa ye CD sim ebi kura be premium no CD ne be mo sketch premium na obaye no obekwa amonone abrochimam so okoton right no ebi kura e ma osika se de obe release movie no enti ba se CD7 no ma ye problem no eno ka ho ana ma ye adwuma na kofom by ye behwe se ye beye amamre sini ama Ghanafo omo nim amamre no omo behu ene abrochirefo nyina amonone ye behwe se ye betra adwuma na akọ awiase ba bia no mo hu de we ye sini adwuma no esitie na ma adwuma na asa pagya mesre twedi ampa so ma minyansa ne nimdi a meso ne ma ho ode ne minyansa ne minimdi ebeboa ama sini adwuma no apagya sebi mpreduasa miwuranom wo ho se metu anabon bi mpo a gise miwuranom ama mekwan enti eho ne de meja ho na ma ye ne yewura otumfo ene mia miwura baafo Okay.
Thank you.